Nnwom 76. Yuda mu na wɔahunu Onyankopɔn. Ne din so Israel mu. Ne sese si Salem, na ne tenabea wɔ Sion. Ɛhɔ na obubuu tadua mu mmɛmma, ɔkyɛm ne nkrantɛ ne ɔsa. W'anim yɛ nyam, na ɛhran sene asadeɛ mmepɔ no. Wɔasɛe abrane akokoɔdurufoɔ no. Wɔatɔ nko da wɔn nna, na ahoɔdenfoɔ no mu biara anhunu ne nsa. Yakob Nyankopɔn, w'ateɛteɛ nti na nteaseɛnam ne apɔnkɔ nyinaa deda nnahɔɔ. Wo na wo ho yɛ hu, na sɛ wo bo refu a, hwan na obetumi agyina w'anim? Wofiri soro maa wɔtee atemmuo. Asase suroe na ɛtɛm dinn. Bere a Onyankopɔn sɔre bebuu atɛn sɛ ɔbɛgye wɔn a wɔdwoɔ asase soɔ nyinaa no, na nnipa abufuhyeɛ dane wo ayɛyie. Wode abufuhyeɛ a ɛboro soɔ bɔ abɔsoɔ. Monhyɛ Awurade mo Nyankopɔn bɔ, na momfa ma no. Ma wɔn a wɔatwa ne ho ahyia nyinaa mfa ayɛyɛdeɛ mmrɛ deɛ ne ho yɛ hu no. Ohu atumfoɔ home gu, ne ho yɛ asase so ahemfo hu.